Chimwa fidie ne to sompa FM and TV Nebema weni jie Eni aketiapa Nebema weni jio Sabra boy mo dajini Be natural suno die unya Nebema weni jie Aketiapa so kamu Ema aketiapa Papa wa fidie ne to sompa FM and TV Why? Yasin sompa mani jeni akati apana unu wada sompa de asitne imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo bijisam ni jasu sem yina sompa de abama sompa FM ema akati apa SOMPA TV MNG SOMPA TV MNG Oh, wisdom. Mada shaya nyamia shramo promo atoya mamunyina mo ha SOMPA 106.5 Accra ananso ya darade aye wasanabo somde toso aduonunum afempem yeno ene aduonunum sunye kase boye mo hwam na bagentra ha o my Ghana ene nkrofo amaman so hyano soen se ya tena sese no a nyimako bia doroma ene ya na wo mo boye chidom secure sanitary pad wataya chipa woso ba yo woso no so aya pad ba ko pa ye woso yusuo na no chi time haba mecha anso aka ho bi ene nyumako ankaye na akase boy dam ewo SOMPA 93.1 eno ewo santemantem kopo kumase na woko kumase kro no anu a achase ededam ewo ho no ya anya asem keto makora adanfo paradio Paris France abochimemu wonom afa kase boy ato apeteta kwata krade sunyana nkranza ana feitechiman yedom live ewo ho emawremfi sa Facebook no so no and one when you now see an so I SOMPA 106.5 Accra. SOMPA 106.5 Accra. And something you know, and for Panera Prince. At Abuatianda Romenti. Woko about Fontaine Fidian Swa. www.sompaonline.com. Ubanyan doso pon wankasana fe wakin kai. And some more doya yete erbano. And yanimuni be and say. Abrantie Emmanuel so wa ewo mfinhia be se aduasa esia wakohia ne kofi kamu wo ewo ne girlfriend efi a police for ya womo ewepo emantem achi nipa edu womo agene ma bia ka ho a womo chese efa akoti abato ayekoto no ahensamo mansotwe bia manemu so wasavana mantemu amare wosamo ayate no ano edin wasi ya mofra etro opiemu a obema campia one mu chire mu san vigilator bi one mu ache no na se de wahyehyane ho no e chance one natural sohwe no na emofra ya womo twa wase hwe we e bi si mpo womo awofo na echese womo de waye ebe kokot sanse ne mebi wo womo ntiase na Ghana sofo ye wo show mangumasuan wo sanso so obo amane wo se double track system no nyame anim ni enya sunsuan so bone pa ewo ye ngumasuan so ase not medicine nim so adehia one mu nya free national apprenticeship program mu chafa no one mu bo aban ya baso yo na chief of staff Ira Julius Debra so chese akweti abato ye beto no se Ghana force wo mo hwe no mo nto abanfama NDC amenyoku a wo ginem wo Israel ambassador ya wo ma Ghana ana fe Sierra Leone ana Liberian so akasa na wachire mu se wo mo nyanya hyehye bia afa Ghana visa free de ko Israel mine mu ye betwa po akopie mu e wo bi mai so China mu a wanum se de hu bu abo wadum wo e de nasi ho
Now we got Chimana Sompa 106.1, Sunyana 98.9, and Kraza 90.7, Doma 101.3, Mankasim Kendom Yadam 106.1, Chakwa Air 101.1, Chakwa 103.3, 1 million Akas, your boy in the Mua, Addition Mafabi na 1 more 80. Now, Kwakwani Assistors are to more few more information centers, Bob Bass or 100 Yasanumua, most Mafaka, your boy to a Petana Ghana addition 1 more tier Bieno, Yadam. Nyina mo se Adam wase asom for basa and yatena se eba kenkan ensemi akosua agyewa kwade boaten enimedin mene abena bedu adepa kofi enafe obaapa nana yakechre Original ye kase mu ede amane yakwakwahyase wo arehusem mu amane asompa kase abeto ya proso original ye eni so pie mu ewo asante emantam mu a ekuro baako a eno no ede empatase no ewo atwemam ponua cross ni bedwane mu ewo asante emantam mu na arehusem no sede etwetwe aso nti na hu ebehia se sompa kase ye yagi mu nkyeremu yie na yenya ne ntia no na won mu kyeremu se Abrantie Emmanuel Sowa anas Abrantie Emmanuel Somia wo mfinhia no aduasa esia 36 na wanum se wo collapse ye Abrantie bia ya wo collapse ye anya na fomu enya ne maame demu anas anya wanum adwa ye mfikyire na emom ne girlfriend fie eho ana Abrantie collapse ye na adehia wanum ewo empatase ekiremu sei wamu ho no wamu saketesia wono adi sintianya akon ani mfinhia be se aduonu enum 25 yi wanum enyanti mentebe ho asibi ewo sintianya akone dem na adehia ne se na Abrantie baako bi edi kanhye sintianya akone dem ansana Emmanuel Somian eba enti no hwemu Emmanuel Somia no wanu ankasa na ne body pa ne kanchema na kwa register we registered wine ana kaja wani sintianya akonhye ho nkakra wo bi anim no na ebi ade na kwate bayra ho mama bayra ntimi ama kase a sintianya akoye so ntimi ni Emmanuel Somia entwa so bionti wakofa nkanchema fofrei ye ne se gigya ye eno Emmanuel se hwe na enu ani meja ya mbeje mene ma enti ne mekwa ya mekwaje mene ma mesesa mene ma mefa ma mesesa mene ma mefa ma wo bi nim wo mu nya ne sa Abrantie baako anu anu a hye sintia dem wadada no wache ne shirt ya gu ne kwa ho hrabasa wonnesene no wanum kwhwa ya Emmanuel Somia wada fom a wai se keja wo mu de ne kopie mu ya sabia no de si yeni Dabontimu na madam for XY madam for pa na ofrem se me mehwade to ka se me mehwade ye kona na o ka chem se gay bi ne boy bi apreso o ma ya de bi a nko benya nka wa free police asa nka boy no se sia na opie firifio a wo kokko me ya che no nti boy no ko nti ma free police a ne sanka nti yenko won ko chere made nti ye ko ye no se me wura fie won hwe nti me wura fie no e se nipa na nim butu fom a oda fom na me busa se ye hwan ti na ma boy eda fom no mse get not wono aye friend Cynthia nti ana me dia yam hyehyɛ me hu so da wasam dia yam hyehyɛ ko get ne nkyɛ se na obi aba ho nkyɛn na so abetwa ahwe a wote wo wu a ye bete wo asema get ne ka kyerɛ me ne sɛ wo afa ne ho bɛyi get na so ka kyerɛ me no nti ma me ye dede saa na mu sɛ get na sɔle ani eti apue akɔfa prage ya asɛm no areho dio kwaten dio baten dio gina ho ankasa ene atentere ne ankasa mani boni a wono na nani sasa arehusemi mo ena wone sompa kase atwetwe komenti se de Emmanuel Somia infinhia na dua sansia wati na nanom sia duo se de na si na so posi adwumaku a wanom ewo atwemam ponua krosi ne bedwanim wanom abamane se wo manom bo wo mamne bo anom nsu agusu nti wo mo hyehyem de besi eche no mo ma yasonsi ewo na yenyina yenim se enche bia bosu ye di enim ya ne de to so emieno Ghana de hye ya wo mo ewa akotie kwoto santen na wo mo ato abade ayo wo mo mrahye bedwani a oba begire mu de ama wo mo na ewo brasa asem ye beto odwa no Ghana fo afa no try bi ma fa ne try bi mu so eni abede a ne nyina ne se apotifo wo memo eche se bambo mu nsem ebe yiri pampen che se wo mo ni abede pa ne unia
wan hwe na wo pesa wo di agro bi di ho a wo mo so ebe ma agro etimi ediw ya na no kra posi sa hene yera yohunu ede betu dwa se posifo aye krado pa ya wo mo wese bibie nu a basabasa ebe betimi asi e wa bato ni emo na enam so ma posifo adwuma wo mo eye no aka ho biama ene ya me ka sei posifo chi nipa edu ewo eye epoye mantemu a wo mo chi wo mo agine ma bebre tuo ni ade eka ho a na posifo echem se August Busman ne to so aduanu abienu ena wo mo ekobo checkpoint bi ewo St Dominic Hospital wo mo a na wo mo hu se Bernard Kumi ofosu tese wo te ka mu trotro mu we bode na nya trotro pick up mu ya wo twam wo no mu gina no wo mo gina no a wo mo hu pump action gun bi ewo ho ena afreniema bi a na ekeka ho opposite force wo mo je na mo ho no a Bernard Kumi ede ne licenses ede by ese wa register ni tuo no a ede ne ka no mo no enti opposite force wo mo ji tuo no eche Bernard eka ho se wo mo koye hwehwemu wo mo se wo yi nkrata idea dance ye ese wa register de na mo no yensu adwuma no e wo se yen hwehwemu ne ye se ye no kro wo betimi akwa akoye bibi kra wo baabi na wo de aba be hye wo se wa register opposite for eje eye etuo no eche Bernard eka ho na no eda nche ye wo mo se akwatia Y junction wo no mo a e wo so checkpoint ba ko ho e wo so wo mo sa chi Joshua ena afei nipa mieru bi so eka ho e wo so wo mo hu se etuo pump action gun ibi ene niam bi ekeka ho etu aboba na eno so eka ho eno so wo mo che wo mo na eno eda nchen a wo mo se August Busman ne to so aduanu abienu saa da no a enso wo mo chi nipa mienu enso ewo eye checkpoint ya no yase Boadua Livingstone checkpoint ewo aketia hɔ no mo a na che se yakeka bomu a wozifo achi nipa mako edu Wamuchi wamono etuo enkron eka ho ena womu age aka ho a posifo chese womu ye hwehwemu ni nyina eye adwuma womu ebo ede aboa ama abato a enche bia ebekoso wa akotia no womu etimi ato aba no ewa asundwe mo sede posifo mpe basabasa yemti no womu chese sa tu a womu agi womu beye hwehwemu ma bapa akwahwe se bia enya de bone anansa enya timupo bi ena womu kura se tuo ne de nanam kromu a posifo se womba Ghana for aswati na ya ka se bona ko piem wo banyiri no aye kro ba ko ye wo sola tuna ka ba mansini mo awo savana mantamu na manbo ya nsaka fri wono no nya dakura etwa agrada mu se hyew ne nyina no aye sa hensa mo masotwe bia sode ewo kro no so ma anayi ya ka se no emrati akentena won makomako enum de abusua akora boa kasa wo nyina ya sebrei wonka atiasefo ho biem enwemu kire mo na sensia bia wono so ka ho no wo mo prepre mu oden ya ba bia wono da anu akoye tendi ama won papa so betumi asore de agina wo na so na ya tete bribi saka ba hene wono kora po sabio ne ho ayaka e wo sa tutuo ye koso e wo savana anasa solo tuna kaba mansini mu anam so ama asrafo ne aposifo dom wo nei wo mdu makwakoguo so nkohwe no mo mpempe awresa nipa bambom betumi agina so no enya sem keto na ye kasai savana panyufo ya bambom sem da won mapamu won ma hyase ya won mu ye nhyemude sane ye be na nkrom yenu a enne ya hensam masotwe ene asase wo masotwe asode wo won montamu no ne nyina to betumi atwa na desi ya wono awo sola tuna kaba mansini mu won monyafo sinki na saka wono anansantrofo akasai ema wo boyemu enchemu sei people killed 6 in 3 in critical condition, 3 in stable condition. It's overland. The chief of the village called Biniri. The chief of the village allocated a piece of land to somebody. Now somebody is also claiming ownership of it. The chief said he has the right to allocate. Then the one the chief allocated the land to was building on it. The other people went to provide him. The chief went there and he was physically attacked. He ran to the other village to talk to his colleague chief, who brought him back with his men. That's how it started. As we speak, that particular village is a ghost town now. But the way the other faction is more or less like a tribal thing. It's armed. There are a lot of gunshots all over the most part of the district. So we requested for military presence and they have just arrived. I was here natural sir. I don't know where you are by catch a penina one no was solar tuna kabaman sinimu. When young for sikin na saka near turning cane. Na ya ko asante mantamu. Aman boya and saka a free man cranso aba a cheremusa.
wowura bi nso a wono wanya mfinhyia no ba sa aduasa eso de kro no se bra ye kese ba bi a woda ano aye de de ama ne pa ya mpaye a na busua bode ye gina no so ntenten nya asam keto ma ne nyina no yesa wono de ne wiase oba ye no wose ne nsa nka ne na nka de nkrofo abra kwa akopɛ eno no opɛ ama obi prage yesi ne ba bi wakwa ma so de ko wo timamufo tigu ne so nyame nko a ana je ne nkwa nkene nkwa nti atiase force asiso na ye ko ahoma no so ne ye ma ne boni ebeneza awusu ansa akodi enkomo aban ma han Bejo so AKOSUA mo boye enkomo ya sam no ankasa esisai Beda AKOSUA se de wedding kan boy asam no eni no sa pepepe enetiem ena no pay ade bechi eni no ena branch bi a wo bibia nim ba bia wo free poti a wo bedi ne dwuma wo tepa na tepa no so wa hafo ano no mensini mu ɛhɔ na abrantie akɔ wia prage a wɔde n'ani akyerɛm ɛwɔ mankan so ne mpɔtɛ mu atɛsɛ kumatia na ɔkɔ ɛno na nam suma obi ahu deɛ yɛyɛ abrantie du banka so secondary school hɔ apɛpɛɛpɛ na prage no wɔbɔ no bia prage nkɔ wayɛ deɛ obɛtumi bia prage ntumi nye so ɛno ti ka wo bi sɛ wakɔ fira fitafoɔ sɛ ɔmo mmra mehwɛ na nka ɔmo ntoa so na ɔmo nyama no sɛ de bɛyɛ obɛtumi de atoa so akɔ pie mu okumase ɛno na nam so ma wo gyina ho akyɛ sɛ wo mu yɛ naa no ɛna sɛ prage wura no nso so abobɔ amane akyɛ sɛ wɔne manfoɔ nam kwa ma wo mu hwehwɛ prage yi ɔmo bɛpie so hu sɛ abrante apake prage yi ɛwɔ manka so secondary school opposite wa na ɛnyɛ ɛbrodɔ a wɔbɛka sɛ ɛkyɛ sɛ adeɛ bi wo mo pro ni video papa wo mo pro ni video mu sa na ɛna mu gya no hɔ atete wo mo susu ɛgya pragea no wo mo susu apɛ ba bi do mu afa ɛna mo ko bi mu a wo mo susu pie wo no yɛ ade sɛ abrantie no wo so mo pega no de no ko pie mu hospital ɛno kyɛ ka wo bi mu do mu aba ɔde na ba be pie mu hospital a kyɛ ba bi abrantie no da sisi am no kase no ɛni enya pa anhwɛ yi a na abrantie atumi ato na nan mo kyɛ so sɛ yɛ ko pie mu hospital hɔ no na yɛ ade sɛ abrantie no mframa kora wo so tumi home na otumi tena asefo asase so no na ya de se ekoko ye dia ma no pa yi ebi ti se tem no kase no hospital for no atumi de oxygen esi ne so a omo ye bia boa se be ya abrantie bi ehumi betumi asisi so no matumi ahwe no na aposifo so ato aso eti tem no kase aposifo de edu su gina hospital ho a wo mu bo no entempe se be ya abrantie no ebetumi ehubato no mo busa na adekode potia esi ye ma na msuma wɔtwere no nkwa na ɛso so no ehwehwɛmu kakra yɛ ne sɛ abrante na kɔ wia prage free tepa wɔde ba bɛsa so kumase a wɔ mu ankasa prage ne obudia no abɛto ahyɛ so aboro na ɛnyɛ no nkwa nso na asi o ebi so asi wɔ bekyem a ɛno so no adeɛ bɛkye na anɔpɛ no so saa no obawie bi akyɛ no so obutwa gu wɔ mu so a yɛakyere baako wɔ no so yɛde na ba bɛkyem wɔ manka so police station eti akɔsɔ yɛ adeɛ a ɛkɔ so akyɛ abo manfo bi no mu wɔ mpɔtam ase no ɛho ɛhaha wɔ mu paasa sɛ wobɛgya ɔpragia ɛde asi wɔ ama adeɛ akye anaasɛ wobɛ moto esi wɔ animu na adeɛ bɛkye a wobɛhu ne aba bɛbie opono na ɔmawia ɛne sɛ yɛtumi abranteɛ akɔkɔ wia bi a yɛato ahyɛ no so abobɔ no ama sisi amu no kasa baabi ɔda no ɛnyɛ yɛ nyan akyɛ sɛ aka nyame ɛna ɛwɔ sɛ ɔbɛ mu a anhwɛ a na wagye iwomagye no nkwa ɛde afiri ne nsam na bapem na ya kasa wo munye hu ne busuani bia wo bia ma ho se wo ye ne de hye me da se wa bra no me ko ho ebesi sabre ya me to nkrai e wo hospital ho ne ya de se ye nya hu ne busuani poti ya wo ba ho abekata abrantie ye ne de hye se so wo hye abrantie no condition kura na eno kura na emwa ma wo bu so ehunu de busuani se abrantie ni ntimi nkata jekre e wo da wo keja oxygen se no so ebi mu kura so fo bia so tuni ne ho e betimi akate ye fredi busuani bia na obentini bi amanaba eti akwakwa ya ho metesem a ababa beto e wo hase ama police to e na so amanfo bi no mo hospital no ene manka so e ho abobo e wo hase okay Urban ma ya no wase ane wa man ye boy ya wodi abraye abusia we man boni ya wotu yankra free man kranso asante mantamu Ebeneza Owusuansa wo ensam foforo mu no abusia hya ne so se SOMPA 106.5 FM akraso ena wote ye pem to breka se wo wigina yi na last week no mecha na watwe baako no ana yenuanom nkuma wamo wo SHS yahodo no wanom hyase a wanom twa wase na wanom atwero bia enei
West African Senior School Certificate Examination. Wamo officers ya wanu free tena yekasie mu eba ye no. Wamo akoto internet chese wama bontoa. Akwa centers ya wanu chiro so hwe ni nyina. Na wamu wie ye no wamo friends am chirofo no wamo sensam chirofo wamo metie ya kwache nkofo bi. Ye kwache hemfo a ya nchia desuafo wanu so wama kwache invigilators. Wanu mu a ye tua wanu kanase ya fa wamo se wamo hye adesuafo a wanu chiro so hwe ne so. Na enhyehyeye ene ekwan pa ya fa so atwero nhwehwe ne unsa akwada yi ya kire na de afinhia miensa de ya kire ni nyina agu ni trim na adwem abobe wasafata se ye paase no no akwatoa so ewontoa so suku na ja wa be ye pa nimpa dachi wanum so mu kopie mu ewo eye Forces Senior High School eno no ewo Bema Camp wanum kwaye ana wamunya ntia se invigilator bi wamo se eniema bi hyehye ho na sadia wanu mu kire mu se ne wa dress no asa improper dressing ne dressing a wadi bepie mu wa center ho no enye dressing ya waya kefo se enam wamo kwan so wohwemu a ansa na ubedi atum se obeye vigilator no wamo the dress code e de to wanom ene obebota king ubehye shoe sekambu nsu abehye nanso no wamo hwe san vigilator we na ne dressing ye improper e de ma wamo enumu ana wamu hwehwe mu ahu se apoa egu vigilator ni botom dia wane phone so enya asem ketewa na wamu so wamu kire no etoto na no kakranka na ye nokre ne phone no apagu so wamu se marketing wamu picture making subject ni bia nkwada ne tworo no wamu se na questions ni nyina agu san vigilator na phone so afa oral English ne so questions ni nyina agu ne phone so enya no nko a afa wo hwe ko subject ni bia egugu so na kire se san vigilator yi wo boa mamofra no adupi wa yakefo wamu ba frodo wa yakefo sanse ade no sa wunnim ena vigilator na boa mu watworo enti no wayakefo anso de omo kwa market agya wo mu nim sa wa no watworo enti eba sa na nya wa no watworo wa frode wo mu ni nyina ka frode no na wei ana Africa Education Watch fo anso abo amane a wo mu kire mu sei wo mu srada afipinu ni aduonu na 2024 no wohwemu a result ye ba ye na ebimo ede fraud some examination fraud ehyehyemu no magana ya gidimbone ewo amansan nyina anim afenso be wiase no ye mofra wanu bekoso apo ahodo university ahodo no wanu bekwa no amomma they don't know book afe wakwatena wa nimti no empty head no ade akwatena sesanse result na ekura no na wonu akura no mkwa yofa so etwa ne kama saa enti ni nyina ka ho bi ana bi ohwa no mu a wo be ye adwuma enso bekwa no na adwuma ye na akoyie anase enkoyie na yei na Africa Education Watch for ka kira ade hye nyina sei se wo ye kirekire ni ye yi se bia kwana kwahwe nso hwe tworo so a wokọ a eye wayek art ya wanu mede ma mo no mo hwe na muni so na se ade wayek fo se wo mani abre pa na wanu gusu a wo mo hwehwe mu wo bibia da sese wo mo sabechew o chechie ni a wo mo kwache no fo sesa yi SHS wanu wo Bema Camp yi wanu no wo mo de ne kwa hwe ni nsemu na aside wanu no wo bia ye bechi ni bia waso ba ya he ebe sa no pakoko na wanu mo ka kira de hye a wo mo tworo so hwe no so se for tri mu tworo wunya efu a ye wa wodia wunya yi a ye wa wodia na memma obi emeshokubu ma ya mfa questions mbra ma antworo enkobo ubekwasu ya pono na wukwa yi kon ayesa hadwen so agana din na mo say no ye to akase bono eso na wotwetwe mo no na waye for the betu dwase ye mofo ya wo mo ekotro bi si nsore no ensore ne dia ba beduro na ewo bra sa asemi abetu dwape awofo no edu seya na cheso obi epre ne ba kaka ne obi a ne ba first time o watro bi si nsore na chese ne ho presa o ye ntam na wakwa akọchekere se ne ba no obeto aso na aso won to aso na eba no sa na awofo ya wo mo ewa santemantamu ene o mo pre wo mo pa mo cheke ebi mu chese wo mu ko cheke ya ensore no ya kanse ebi de ebi nso de ama chese aye nwonwurai ya wa wofo nani so na no nam so ma yense ntwani a obutu asantemantemo ba obedu ene awofo edi nkomo no mo chese waye gide wo mbekwa kosi no mo de ne bekokot okoyi no ho ano esense ekwan ofo aso a we nkwada no nso we ni bi amba ene ade a waye krasa ka se wo mo bo apo ene nam so no awofo ne se apo ne de efisuru waye gina de ba ye na nkwa ne so nya bi twroye na wo bra wo mo ene yense ntwani ba obedi ndu nkomo se no mo kan
esa omo ha abatan no na de to so mienu so ha efiri so ho na eba because ade ne ye ba ko na ya kire obi a de nti na wutimi ka se obi aye copyright because mu nyina kire ba ko nti se nipa ni nim woni tiri mu nko ade a ni nyina be ya nsa ba ko nti se omo ka se omo agba apo no de na ya po no efiri mu soro ho na eba mo de ama obi ana etimi ama sa ade na si se nya sa ade a so mu nyina work na etimi ye pe ngo ma kire omo pe de a se work na ye pe o nya omo fra no so bebre se ese bo odi ya nko bo okra no wani boafo obi na ebo no na mo respond na yi ni sa na ama na niam nyina aka echi minua ba ko no no ye wasi the last year for the this year akotwe ama waka echi o ma me so ye single parent papa ni wu ye na akra no wo echi no wamusi apode de se by pa de na chese fisoro ene ba ye wei eya awofo bi a womo ewa asantemantem ena wote se womo ne yensentwani ba obedu edi nkomo Yagusu da jina ngomasuamu na babia babatena konya so ya na de ba ko a wata na ni hwe eye engomasuan ne sane nti abadada na penso no wada ne yefra se double track system e ba sanse ne yemofra womo nya mu akonya na free senior high no wada ho jimbo no na enkoda no edoso yie papa enam so ama aban yi betena konya so nso wagusu da ya woye bi edeboa na eno na so fo ya wo hwe maga na ngomasuamu nsam so ye ro ha na idrusu ade akwakoto dwabra wana nsam hye na won mu didi nkomo a efa double track system no ho na panyipa na kwa kwachirem se nyame animie wo hwemu asa double track no ewom sa de papa bia na bonyono ta ho se na free senior high no aban no de ba yanya ne omanyina na wotumi ya wade double track system eba bata ho wi akire na mu bonyono na ayesetie nie no wasenam so nti amanya nsunsan so bone ewo maga na yenwomasuan so yie papa wase ye kasai wo hwemu aye wonkora ne bu no mu a ebre ne na wasenka wom ko school no wase akoda no wotumi ma kwan besa bosuno miensa no da so tifie na ne o maame betumi de na kwa afuo mu a ne ono so wo so kwoton ade na ono so yade ne namu e ma de bi nso asabio won ma wo fom pa ni mfa hwe wo mo no na san koda no so ate wo mo de agu mema so be wie kire na wo mo de nyinsa na nam enti san ne o ma no nyina no ye no ma enya sunsan so bone wa Ghana ye ngomesua so ye no akwakọ ye ade so ne kotwa ababato Ghana ye education system no so ye papa na anam so ama ye rohau na idrusu ebra won nsentwofo edi nkomo no wotro se Ghana abanye ni abere na waria taso densi akantama wiabo de agusu akasora kafom ya wahwe se saade no reference double track system no nei wokom ya wodo ne schools awodo mu oda so wo ho na agenkyere ha no aban bayi ni nyina de afiri honom na woyi de afiri won ma no wo ye ne sei wo se ne reference digital learning support wo de bi baba enti abafo so nkoda ne betumi asua de ebi nso so krampo honom a won ba wasa ne ba ye school adan awodo pinu ano won ba sisi ama nkoda no won mo titi nuase ye bayi safo ni nyina firi ho ne chichiro panti ana aban na ye bidi aboa menne private schools awodo ma kire ankrankra schools a na won mo nka free senior high no nyina no Ghana bayi ayense de won ma baba ka ho na eba baboa amoma Ghana ye womasua na tumi atumpon nam sa ya so ntino enai aban no apaw abejoko ya womo eye nipa maako dubaako a womo baba tena se so bribi womo baba dwendwene ho na yasan so akoye ndada mu sane na single track no eboa wo mayi na ne na nyina ye koye makwan a ye nyina nim sada pote edi kan anasa da kyese ye ne de makwan ye bie skua na nkora ne nyina di so no wose we ne ye sese mapaye a ebeboa na sa committee ya wapawo nipa maako dubaako ewo mu no Professor Peter Grant wano University of Cape Coast UCC wano no di juma wano ne chichina ne wo beta no na afa wano ma hwe ayebi adiabo awie kira 2024-2025 academic calendar no so no wano ma hwe ayensakraye pinu a ewom enam so awie kira nipa du ya wano ka ho no wo nyina ebobo owura yi chidom na wano ma hwe sane ye be na double track system no aban no betumi aye firi wona Ghana ya ngomasuamu nsem asafa ne tuma pa ede efra Ebusia ya da so agiremu ewo nwumasuamu ensemu esase eno eno man bia ema yen etumpon na upiemu ewo kwawu empatam hwanom a epoye ematam asam ena mekan wanom a wamo ewo kwawu south mensnim ebo amani a wano mensni aban krache etua wano a wono so akasa bie Dwumadie bi ekoso ewo kwaw obo Anglican school ewo abra na wonom eye short curtain na school dan yi wonom kiremu se empanimfo bi eneka womo ensabo mu a womo ekwasi school dan ya dwumakwa no ne de fa wo homa
wanom group yi wamo eka bom a wamo kwasi dan na dwumadie na se no na mesini ban krachi ya wono owo Kwawu South onuanyafo yi ede to dwa no wakire mu se wo susu pa se ansa na akwada bia ebenyini ni wawea wo from baby ngenge baby se wabeya ne tata akwakosie no wanom wo suku a wamude mofran ehyasie yani abreso no yebeka ne kindergarten ene kindergarten wo yetimi kwan be 2 years sese dia yesi nazri 1 nazri 2 afekura dia krachi nyina bam ansa no akọ keji 1 na empanifo obamane a wamu kire mu se mesa ba krachi owura efa Osaibo David wasi upie mu awa Kwawu West ya Kwawu South emesini ni mu a keji dan ya wo ho anase keji bloga ewo empotam ho no mu amofra no ko school no bese aduosia emiesa 63 na sa 63 no de ye papa wo mu pa eye mako 5 pe ana ye papa wo mu wase school no be kwa no eye keji dan ti achia ne pa nesi wo eye keji dan ti enframa fe ni na nchase dan ne wo so kechekeche se kokonte si trog so eye keji dan ti be kwa no emofra ne classroom ehwa tutu wase yesa awofo no de wo ma motofo no kora ba aya na wo mo aninka enti wo mo fa wo mo ma ye nyina ye nim so se ho ane ye kwa ye kwasua a lion has a tail, it has a big head. Ni nyina mu no samofra no ankosua wanu scribing yi wo man kosua no ho a efiti se yetam na akosi kraso wanyo wasa yesa hadwinti mpanifo twa wani emehwe keji dan a ewo Kwawu South mesnenim Ebra me befa akonya se municipal chief executive me de botaye bi esimani so baby a me kobia me ka ho asem botaye no ene se yen kindergarten schools and KG schools no mansi mu yo mako 63 but eye papa ewo mu no enuru 5 ne aka bia no baby a se wo se mo franco school ho a enya akono na baby a me kwa me kasa bia no school a me tade ye mfato ho anan hwe so pa ubu Anglican ha iti omo etie mi speeches mesini yaban krachi ya wono osmadishi ya wonu wo Kwawu anafo emensini nim ewo epoe mantamo owura efa Osaibo David eno okasa ye no na eno achi no group wa anase eku a wom ka wom ho bomu ekosi suku dan fefefefefe ema de shefa ohoma group opani a wotua wa no owura kwa mebuaten eso no SOMPA kase edi nkomo sei omo kindergarten na wa hanum no nye nshada nye in a good state nti almost send pictures na pictures ne bae no e kan akoma na yenso yetina hono ma ye organization of home organization no ye boabo schools you know yeah making sure say nkwala benya great education nti ehu kindergarten classroom ne ehu say necessary say beboa ma ya constructing new kindergartens in be ya nkwala ne benya baby esuade nti no nti na me ba ha obo community library no omo to ye nkra ma ehu say omo hyedan ni enough books nti enso ye tie ye no na ye boa ye hu ne tutor books omo behia o library honum ne bia shipi bi nso free nyankopon ho a washira edimpa ema enipatim kase enshira na bu me so washira mo fa homa group no ene wo makosi suku fefefe dia ma de hia wo mo Kwawu obo Anglican school enti kindergarten block ene wo makosi bi edema wo mo yi opani otua wa no owura kwa mebuaten ene ne SOMPA kase edi nkomo yi na yeto akase bono so abosumi ni de na etoso ensia na eyukwada brichie kese ebo man Ghana besi samra mi kase yenyansi yada demukra tichu ni oman mu mpanyufo ni nyina ne se nipa nwotwe bia na womo ete helicopter mu a womo eko adanse oboase akwakodi dwuma ewo man di mu fofianto ata ma se nipa nwotwe helicopter ikonya nkwanhyama womo nyia eto a yanom ewo ensie do ebeya aksem kese ewo mei emo na wobro sabre ho semi esi ye no Ghana mampani John Dramani Mahama ejeto ne ho so de woso wo ye bia wo ye ema mi kase wonmo yie ye besie wo mo no ye wie bibia na nipa ba ko a na wotwe wie ye wo mo ekoye na yie ewo etifiri mantamo eye yira munilu
ɛna wɔmo ɛkɔyɛ na wɔbra saa dwumede ne ɛkɔso no dwomtendi ma NDC amanyekuo no ɛyɛ Yewura Johnson na sie dunketia ɛna de nanimonyam ɛkɔta dwumede ne kyɛ wɔbra na ɔma mpanyi ɛni ɔman emu na wɔbra onya kwangye asimpie so a wɔne Ghanafoɔ edi nkɔmɔ no ɛna ɔkyɛ sɛ saa arawusem osi ye no senka NDC abonyekuo no ebetimi aye bibia fa ho krampo ne etimi ade se nipa nwotwe enkwesi won mu a osenka NDC abonyekuo no be dodo wonim se nya abonyekuo no nko a Ghana fo nke ebetimi aye bibi etimi ade se nipa nwotwe enkwesi wa enke be ye dodo nanso no de Nyankopon pe ene wo ye nti no wa ba be fa ne nkofo ede wo mu ekọ na wo wie no oche se sisi ade wo mu ko akaye ne do obeka ne se wo mu a wagya wo mu echire ebusua ya wo mu kwei wagya wo mu busua wo echire se ye emma se ye eyerenom se ye maamenom wo se Ghana fo ye nyina ye chechechechire wo mu ese ne yesi ye no a na ye wo mu nyina kabom ne etwa gyaadwo ne yesu ne ye cheche ye ho re no osisi enkoso anya sa me otimi wakame ena we ye sei we osisa de no anhwe yi a ebusua wo mo ka echire kwa na bibia no ade na ye wo mo ya dada wo mbekɔso akai se bibisi esi no wato so kyerem se ɔmampanyin ate fotuo bi edo no eba beboa amasa nipa nwotwe ya wo mo efiri mu yi wo mo busua wo mo ma wo mo so manya bibi kakrakra bosome so a wo manya bibi kakrakra ediedie wo so obɛhyɛ Ghanafo a wo mo nsɛm wo bie wo na wɔkasa madedu adwom se kitwa bi ensuanti no abayefo gusuo ya wo mo wi nkɔdaa no enti sakakra bi ba wo nsɛm a obetimi ede akɔkɔto fan ne mo sabayi a wona wakwei na wagya wonchirima no yenso yemani wom ebetimi abomu na yakoye nim Ghana bai ane nkrofo mama so gusuo da ya womudi kasase sane yebaya yebetumi anya visa free ya ne ya ma yakora so na ne yakoro no na yedru saman so na Israel aban anase Israel man no wanmo so aka ho bia Ghana ban egusuo ya wanmo hwa sane yebaya na sa kasase yi eno so betumi adru honom Israel ambassador yo ma Ghana mo no akora ya sa ginam awa Sierra Leone ana fe Liberia Real Gilad wano anu semtrofo akasa eno watchram sa no kwasampa no se Israel man de won munya nanka visa free no aye adwuma ewo Ghana na Israel man no entam ekoba no sa no nka bebo akora amadwade mu nsama tumi aye adwuma na so arewosam ne asem ba ko adane da nyina wo ka ho asem na so entumi si popa no yese ye wo Ghana fo bi no won ma won tu kwa kwa Israel man mu a wo mamra ye de ama wo mo sa boso miensa aso no no mo da so te wo kira no na ban na ba ba twe wo ma bo so ansa na won mo free Israel man mu aba wo mo sa ne o ma no nyina no akwa ya de so ne burden de aba to Israel man no so a ama no nti se pa so obetumi akase so po sa Israel no Ghana visa free policy no ebetumi aye adwuma mprempren yade anya de a ebeye adwuma. I must tell you frankly, I'm not sure that this is possible, and not in the short run. Without getting into too many details, there is quite a significant number of Ghanaians who took advantage and stayed in Israel longer than the terms of the visa. I don't want to get into it. This is a different program. There is here an issue that we are ironing with your government, and when this issue will be solved, we might have a policy of no visas. Na anwachi no anwaba betre se wo hwemo pa no a Yewura John Dramani Mahama ade dwumadi asonko aba 1 million coders program no ose eno no yensese ya wo manage ho pa ya Israel ban so aye krado so obeboa Ghana wasa kwan so. President Mahama initiated a very interesting initiative known as the 1 million coders. If indeed this initiative will be successful, I think it will be very interesting for Israeli companies. There is big need in Israel for coders, and we don't have enough coders. Currently, we're lean on East Europe, we're lean on India, and in the future, if indeed this initiative is successful to produce good coders in a reasonable shops one sabaka bi na santa mantem kwa de anya asem keto ma wo say ye Mama Excellent Cosmetics ebusu se cha wo se kwano kopa dodo mutu na wo watum PZ kwada so estate taxi station one mo a order SOMPA pharmacy lane mu ono wo 0243 861 862-158 0243-862-158 na mpanyfo ni nkoma time haba mesta no ne time time wose yade abanda ha malaria nko ade a quarter time na time haba mesta de wo ba nom
na wonum wi malaria na betu se hume bedwane kora na mu mrika na afiri woncha de akọ was we time eba mesta ho na anom a wotumi tie aduane die waposo ye nyina bedwane de afiri ho ama wankasa honam na sese no so ye wa time church mesta ne capsules enso honom rushes aba begu wa himfi onom a hawo no ni nyina aba be fi onom na boost immune system no so de ama 0244417669 0244417669 na wonim panyifo ani enkomo na toche na 74 ano so ewo honom a ebebo yie papa na wonim se ankane no ne ya nananom hye dudo na dudo no ane ya nananom hye na busua gyae wonom a wo mo ne emerewafo ne nkokorafo akyena pen no wo mo di wadanse se na eboa to nyarewa ase dudo de wase aduro bia ne wonom a ese ne dudo abrofuduro bia no wonom a eche dudo eno anasa abai sankofo we yenchi na T74 na yaka ho asem wo no wonya bia wawie ebebo na boost immune system no na akwochie yade abai eye asthma na bema wo prostate no ankasa no enemu aye mre prostate enlargement no wanya ana home ya woten kasa pampan bi de kire hepatitis B ni C no wanya kidney failure sana nyina no kwara kwatototen na 74 anazo de wo kwana chazabrofo no kura na kakraka mena na abre wantumi nka wokwa a woso peti 74 emu asemu ano no wokwa a woso peti 74 eduro no aba adwama so ati se dudo no emu asemu ano no wonu mo ne se asawo yade no aye bafua na we no pendodo moto akọ Kaishi Drug Lane won sabeka bi kuma senso Ashtown na kwana keba e wonu nyina aye ton bi 0246073498 0246073498 na wonem panyifo eni ho enkomo Abusia yada se ofidie no egusu a edaha na yeto ansam no so ewo ensam fufuro mu emfa ensomo na wo ensam fufuro mu no yepie mu ewo amanyosemu ekakra Ghana mampanini His Excellency Yewura John Dramani Mahama sese ya menewo kasa yi wetiane na chi kakra wako akwa kopie mu ewo Singapore na wanum edenansa enti a 3-day state visit na wane ne mpanifo afiri wo mayim akopie mu ewo Singapore wanum ene mpanifo akodi nkomo na wamse wanum enko a wom koyeyi ekọ akwa boani kita ho a wanum bedie no na ayankofa eda ye ne Singapore man no mu no wamo atumi ahyemu kena enti no bia wamo hwepa esi ye dwadie afei yesi kasam eba no ngumasua mu eba no science and innovation afei eba no ye nkuro nkuma mu ekwa ye befa so a ye be develop ho agric business ka ho ebi digital economy so ka ho bi sa enwema ya na se empuntuoi ana wanum ekọ akwakwakwadi mu enkomo na ebra wane ne mpanifo kopie mu awo Singapore man mu no Singapore president a wono so owo ho a wo so ni mu eje ne yoyoyo eje ne babamba eye His Excellency Tama Shamugratnam ana prime minister Honorable Lawrence Wang wanum mienu ene ka wo mu ho bo mu a wo mo eje Ghana emampanini ene ye mpanifo na wanum se wo mu nkomodi a wo mbedi ni nyina awie pe wanum ebetwen na 8th Africa Singapore Business Forum no ebeba so na fe Ghana Focus Investment and Business Forum wa wanum be hyehye so no sa dwumadie na se no ye mampanini ebekasa na butayenti a wanum ekopie mu e Singapore no wo mo ede atudwa na okọ no enye wono nko a na ekoye won panifo a wamo eka ne ho wabemu ene no ekọ ononyafo Samuel Kujeto abrakwa yenim se woyesuani a wo hye Foreign Affairs Ministry no eso no wokobi Mame Elizabeth Ofosu Ajari wono so ne suani a wo Trade and Agri Business Industry no eso wono so ekobi ononyafo Haruna Idrisu osuani a wo hye ngomesuya ho samso wono so ekobi afei Mame Bawa Mutari wono so Special Advisor Aid and the President kobi ononyafo Felix Kwachifosu wono ne pani okasa edema ye mampenene wono so ekobi eni mpanifo ani ntini atwotwo wura wonom eka ho no amani ye mampenene His Excellency Yewura John Dramani Mahama ekopie mu wa Singapore ya wonom hwese ye ne wo mu nkita hodie ekwan ya ye bafa so na innovation ahodo skills ya ahodo afei enterprise ya ahodo a wonom betimi aka aka ne nyina bom no wo modi abapie mu ewo manyim na ne nyina mu no
ana Ghana man panini say ekwan ya Ghana ye befa so ma ye dwadie across Southeast Asia no enu atimi agina mu yie no wanum bedi na mu nyina enkomo enansen na wanum be wi a won beba no wamo ehwese bibia ebetumi akoyie butayenti a wonom ekoye ebusua yenyina Yesu na pramto brakase a yede sumwe yadomfo ene yadofo a wonom de adwadie eta yechi yeni omaboafo krato emra sesia SOMPA FM. Kweku, minim se wayeshi. Me cry man nane. Now so ebony show wa embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema uhuni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wofa baby ena ajujuo. Na die friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho akro. Asa wo tonte. Ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wofa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate dear, a Endpoint Homeopathy Clinic. Kumase ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so dear. Womu jinemu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Womu demu fu. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra aden enanso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me yensen. Bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple. T74 abeye aduro. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden. Tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etufon free 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadie nkratoyi atum.
Emma Aketuapa. Adesma ma pram tibeka se born Augusia wutie wo SOMPA 106.5 FM Makra ye to aka se born so a yenim se nyame ya adomo a bosumi ye di enumi ne de to so abieno 2nd September chese ye kwa kwato santene adehye ya wo mo ewa akwatie kwato aba ewo ho no mo se de ye nyina ye nim wo no na eba ne se yi a nipa ba ko a wayi ne ti ewo ho ewo NDC amanyekuo no edi mo eye Honorable Bernard Bediako Bedu wo no en wo hwe ni mu kwansie nto abanoma no ewo ho na omeye brahye bedwani emfama wo mo na enu ada na Ghana ye Chief of Staff Yera Julius Debra ekopie mu na wo bra odu ye no wo de ato adehye ye a wo mo ewo akotia se obese wo mo a sisi a omampanyi na nado dan kwakufu ado okọ ena de otia benwa aso sisi a ye omampanyi John Domani Mahama NDC enti so omo to aba no ema NDC ni no a na je se wo matwafufu ama na tonkwam omo ba ya putunwuma no a ena wo mo ba wo bro okasa ye ne sei enokan nti eba ye de adesre ne ba he sanka hadwene a anka ye besre se masma president Mahama nanka buma ne ba lawyer Bediako eni rechi se ono ani ba no ekusi ne papa na sumo a enye de sese bio oko ne ma me brawo akosra de yes grade first ye ti ayi president ne lawyer otulufo o ni man no pa wi enumre oyemuba enua mareta enti bi gidi se asembi fagoti ahu na yaka cheze mareta ade wa hwa ya next a umba yi wa hawo odi mi ka de beye uko vice president office so ye aye papa otulufo honorable doctor onu so ko school nipo kasa ye Yera Julius Debra wano Chief of Staff no wie ye no Honorable Bediako wano ena epese Ghana fo anansa adehye ya wo mo akotia to abama no no memra hye bedwani wo hodo mo enso de tudwa se wo mo nyanto aba no kwa ma no no wo ma hyase mputu dwuma pa de ama adehye ya wo akotia aye kohwehwe ne obi a obegina akotia din mu na ne fata ye no waje de abre apatwa ye koto asia no enye bufuo enye atemdidie enye ntokwa eye se ye hwe obi a ye besoma no na ye chefa wo owura John Dramani Mahama na mekoti abre mijina ha se John Dramani Mahama ne ba meneno ne wa manyokuo mu me na menimu ebu a wahya ma akwati aman ene ba bi a ye gina sabre onyame ne eda na ase misem campaign for beka ho asem nanso anamo etu ya beka ho no na e wo se meka ye beto aba 2024 owura John Dramani Mahama ba be ye campaign wo bu adua na ye bo na mane se GCD baby ejina sabre e ka ho no kane ani ha e mo da sum company Yera Bernard Bediako Bedu wono NDC parliamentary candidate ya wo akwatia nyame adomo a abato a yebetue wo hwe nim kwan se wo beto aba no ede ama no another day na ni nyina hwe kwan se abejeko ya Ghana so for your show Maria Pom de Munsam so Yera kwabna minta ka do pa ye se wan munye hwehwemo so nkonfanfa Greater Accra Regional Hospital ya rage aya sabia de na no de koso se obi ade ni nipa kwakoto no emergency ward woja ya hwe kire se nipa besa duonum wonkwo wodompem wonma ye nurse ni bako ni ho koka ye no ehu na anam so mapanyi pa yo dankita wode so de maso ye no owura Tony Goodman won nsemtrofo adi ho komo kyeresa na de hwe be won mo hwe no mu se committee no de asofo no nasa sofo show marka ne pom dimu wo hye wo mo se wo mo nye no wo de ho report nyina ebe piedwa. We have spoken to the lady, spoken with those around, the nurses around, the nurse in charge, the lady in question, not the lady who was beaten, the one who actually had the exchanges with Raf. We've spoken with them, and we have come to some conclusion, and I'm sure by Monday that will be given to them. Yes, it's currently under admission. We've been to bedside severally. We've spoken to her. We know that when the minister went there, we actually met her. It's indicated the various bruises she had on the hand and all that. So for now to say that we don't believe whether she was beaten or not, it's not part of the equation. I was away a year Tony Goodman and yet and can one order get out dear so I'd master ya I show my gun ya pom diso.
na yɛatoaka se bɔ no so yɛnim so mampani John Dramani Mahama wabra na ɔprese Ghana for beto aba de ama no no ne campaign anu ogina so a yɛbetumi aka se Ghana for kware so to aba ma no hyehyɛ bi a ɔyɛ so wɔde breakuafo yɛ no feed Ghana program na ɛno no ɛhyɛ anda ankokɔ nketenkete ase o na ɛno nam so ama ene ya meka se okopie mu ɛwɔ dɔma ade hyɛ yɛ wɔ hɔ wɔn yɛ ate den ne pa ne nyina ne se Deputy Minister for Food and Agriculture yɛ ɔno kro ya yɛmra hyɛ bedwani yɛ ayɛwa so West Wagon Honorable John Dumelo ɛde enum onyima kopie mu a wɔhwɛ kwane a wɔn bɛfa so na sankokɔ nketenkete dwumadie no etimi aba wɔ bra wɔne nsɛntwɛfo di nkɔmɔ no sei ɛna ɔde tudwa Osha Feed Ghana program now. Another Feed Ghana program here one Konkitinkiti. Now Konkitinkiti of course is dealing with the poultry industry. Now a lot of issues are with the poultry industry. Now Osha Ghana poultry industry Hana Doma Himko is I'll call it the egg city, Kosiako Sabi of Ghana industry. And so it was important in there come and see firsthand farmers know what they are going through. Now I should say maybe to me number one to increase capacity, number two to be able to find market for them those who can't find market, and number three to be able to help them to be able to expand, increase capacity. How did also one from the feed, the prices of soya, no other additives, no taxes, no also no also kakra because once we're able to decrease the cost of production, no because also some of our neighboring countries now more cost of production no from kakra, and so sometimes no market women no or more call. Adeshima mani pokasa ye Honorable John Dumelo wano Deputy Minister for Food and Agriculture onukro ya ene yemra shebedwani awo ayawa so West Wagon no wie ye no ena mensi krachi panyi ye owo doma enso editu dwa se sankokɔ nketenkete no ne womani suade hu se doma ebeje yi ni nyina na che se ye ba no se yepenkosua yepenkokɔ nam ne ade a doma na wo se ye ba wo se aban no ema nani nkɔ no na domafo womani gi se adwuma no ho pa Yako poultry farms very Doma East, Doma Central, Doma West. One will say ampa the hub of poultry industry. No, Nani na can be actually say a yes a feed Ghana program yera omampeni ede abaino. Idea bijiri say ye Doma enclave die enkon ketenkete no eba yeba esanse idea ebe boy pap na enumpu ma ye no mo modern ma enuanom no ebo eba no poultry industry na die de atadwe atede timpa na ye bo say ebetumi anya ye nkoma no na aboost poultry production no and the production in terms of quality ani alcohol nam no kra na doma edem befua entino ya kwanya kese maye de ye hwe ni mu ni se nyame ya adom na yewura omampeni etumi eden koma no ba e be se ka be se 80% kra no yen fama doma west doma east doma central. Adeshima Honorable Steven Azoba wuni wano doma west mensi emo krachi panyi ne ne yekotie no Yekwo akwawie kasia no ewo obi man so a yekwa kopie mo ewo India afem. Empanifo wanom ewo India ene ekasai wo musisese die hubua abo wonom. Ni nyina ne se China fo ayi wo ma so kire se wanom mega dam ye ewo ho no ayema ebusu setam. Entini se die ye nyina ye nim se dam bi ayema ye bie no wanom baba bebie na wo mu dam no so wo mu bia etai efa India efa Bangladesh afei wanom fa emiaye bebre entin sesei no adehia wanom India pa na wom nsuno egu ejemu wom se upiemu ewa Delhi wom dia wom ben sabia ya wanom bie wom dam na ensuo no ebufa no entin sesei ni de ekame ayese chechirikete de go ahomboabo de camps na wasadehia wom India ehase aboabo wo ho na yei ana wa mu kire mu say aya na se edu dry season dia wo hwe wo ha mu chichemu be se bu pan aduo watwe enum 85% de aya na wa mu timi hi ha wonum kakra enso no ensuo ni hyase se yiri na se wo mu mega dam no me kire China fo mega dam no aya ma se dia na India ne Bangladesh fo na wo mu nyina esu entini China fo ebo amane se ene da yam no kasa ya wamu dam no wamu bie na wamu susuye mu no wamu se nipa be se 100 million ana se say wanom ho eya be kire wamu bie wamu dam na wamu ho eya be kire wamu a wamu se sompa yenye ni yemfa nsoma de hia wamu so eti afi echichi ene benche Abusua ha ne yegyina ne yeden sam nyina asie na fe no wofidie no wode ato ansama wodo ya yede ba ye no de makoti no bi ayese yekọ savana mantemu ko fare hosam ya no ayensa so maso twa nam so nipa mienu anani panum won mashroom nkwa
wa empatasia e wa twema ponua krosi ne bedwane wa asante mantam so abrante Emmanuel Somia finsia duasa ensia obi nim de okoye ne girlfriend fie wa wie ye wa collapse yade ne kodu ayasabe yakana na wati na danom sedo sanso na posifo ya wo mo wepo ya mantem ache nipa du wo mo wie ye ho ensekan ne niam a wo mo age etuo ka ho a wo mo kyese ne nyina fa akwati apato a ye beto no na bi ka wano mo ne boaboa no a ye de baba somo ena awie yi ye ne ye betena second coming ensem yi ayeme AKOSUA AGYEIWAA akode boaten mene abena badu adepa kofi enafe obaapa nana ya keche yekoi mobo waseme ye obi asem eto aso Kweku, minim se wayeshe. Me kraman nane. Nanso ebony show wa embaso. Manihon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it.